This program is proudly sponsored by Jifas Herbal Mixture and supported by Ebusia for me mobibia akwaba edemova experiences in life jumedia when ni ekusi na nim se du kwasi adade a eye yankasankasa ye dia ana me nko ame dia da bia me no dia nti ye dia e wo Angel TV so midofo yankopon ho onhyira wate Oma nkwatenten ene ahoden mihu o meda ye mu se du kwasi ada anapa wo frefra adofo nyina wo se wo refi se ne kwasi na yes about 7 p.m. Not so ana ame onkosun shra onya okese Oma nkwatenten ne ahoden ma me se ne be ya de bia obetena se ne du kwasi ada ahweme enase ye kese enko efama aboafo a da ne da on esomasen Jifas mixture epacho herbal medicine we ho yare bi atena wo so wacha waye no ho kwankro waye no ho bonsam waye no ho osey ade epacho ebetutu nyina hepatitis B malaria typhoid menstrual pain stomach ulcer nyina ebetu asiesi din ebedwane obema waye mre ewo mpem Jifas P capsules obema ukoshi obi te se na ya asa mi wuntimi mesorosoro me na wo nkosa Jifas P capsules anum die a go minimu a ekoyo Makani collections Makani yerade UK niema papa me pacho we enye yedie ni bia we ya bruche niema papa bia me pacho ena we so kwa on Tony sales otona boden no dia brown wahye na boden na ya to aboden eye Makani collections me pacho program ahuru bia oko opentare papa unkohye unua e wo program na se dia Makani collections fani number ne sisia me pacho wo de fa wo size maye fa wo sapi baby a wo bia no fa two trim say delivery no baby a baby a free ye de show free me pacho fa number no sisia EMS event center EMS hair ono na ahye me wi kama na cute cat palo ono so ene be style me pacho empaboa de say eba no jewelry dia eye Makani bibia oba bia wo de be dress wo de be kan ho ama wa ye rapper de eye Makani collections many me if you just love beauty palope ena aye me makeup ebusia wo ma me ntwa me ho na me nje amwafo no nkrato no mra ne ampaya ebedwa ne de bisi eye bam pray enye ma wo dia asetna pa menye nesi anwum we die me mese my endorse nwom no na uwi a susupre debi susupre de esa na se debi me pacho me guest no ompre ne ho fe na me ko ma do ma suko no sa ono kra o me na ho kakra enti enne no de enne me se superstar bia kwasun kekao kwasun echi kekao ebusiafo enne yensemre enne kwasi yensemre mama yankwai our superstar bia wo fie ha sei madie nyina de ho mama yankwai yakomo Allah apom to say Pashonya miado. in fact wo fe study bibi aboko de study one say la kra wo hu ne hwe age won sem wo fe me de say amo fe no ho we ye mi edin be na me mfama no study din le ne mfama no Aya na mo ho ofesa no. Your friend no Apple Jan. Apple Jan. And one near the man. Happy stadium eba Brapeni baby obia brapeni apia stadium baby obia me wo mitia wo sha no wabusua nyina Ghana mpanifo nyina yesi ye chia mo ella baby ahofedua ella diaries Ella Diaries. Ella Diaries patron.
why Ella Diaries? Ufi himfa. Na edi Ella Diaries na your papa ne de ma wa na so mama ne de ma wa na so ko free himfa. Wadama, himfa na ufi yemko. Nedi kind no. Okay. Meda nyame ase. Meda na ase say oni ma bedroom pepen so we na madame ma men so ase. Eno batampa. Me say nyame nhyira. Aw. Ena me papa. Prophet Patrick Josiah. Ono so ene ne ho kani baby owo bia. I salute you sir. You know, edi Ella Diaries no. Okay. Me tena ho. Edwen ho. Plan ye. So, bidi na nkasa di Emmanuel. Enye dodo na ata afre me Ella. Nti no Ella no me maintain Ella no. Na me di diaries na say ye diaries dey nsem wo diaries mu. Okay. Nti bi obi diary mu bia utimi hu ni secret and utimi hu ade bi. Nti me dey can say okay Ella diary so to finish everything diaries no is about me. My brother, my lifestyle. So Ella diaries. Okay. Yeah. Okay, wow. Ella Diaries. That's right. Na odi na nkasa na shada kerem Emmanuel am dia na net was. Emmanuel Atta. Ata. Patron. Atu ye den. Me fancy fa ena nkran so fa. Me papa ye fancy ena me mama ye nkran ni. Wow. O mama ye nkran ni. Patron. Na papa ye fancy. What's in for side? Command Central Region honum side. Ben yin fa. Eno de me ntimi nkyere. Na de me go kro. De bi me sa no ensem bebre nti no ase me mama side ena me tare ye ana igi me to me bibi side nti me papa side ne de me nim ho. Yesi one me call ho ba na me sa eno ne me call. Say wa be ye nkran ni. Ma ba ye nkran. Wow. Patron. Ella uku school ni na wa ha. Patron me ko school bibia wa kra. Anju uku school en fa. Me call primary was St. Ben's Memorial School and also wo Nungwa. Yeah. And na me to also call vocational school e wo Volta region. Oh wow. Combotech. Yeah, vocational school. Nti me sua ade pam e wo ho. Yeah. So you fashion designer. Patron. Eti de show one opam ya na de. David. Ti say ade pam no me dey talk e ho. Wow. Na de show you free Makani collections ana. Patron David. Wow. David. Wow. Dey for you. Because Nim ne din wo. but this I will say what I had bet mama Makani collection. Patron. Wow. Ono nso wa hye ho pa. Mu hye ho ne nyama ye fine. Sa. Na me sha what? Patron. Odo. So sister no ne hu twa se me kora. Ne hu twa se me o. Ne hu ofe ne nyama nso ofe. Maka. Oh. Minim kra nka me raw we share de. Oh, wow, na hu ni tem. Okay. Ella, eti wone wo maame na sese for now no mote ase. Patron. Okay, nti wo ye nuanom de do say. Ye 5. E ma sen na me ma sen. Emema 3 and Emma 2. Omo nyina wo. Patron. Ba nyina mote baby fa. Patron. Nuanom nyina no maame nyina te baby fa. Patron, enye single room o. Wamu Ani. wamu Apartment change de chi. Nti obi a hye ne biem. Ba ye nyina ye one compound ya. wow. Ella, wo frifie a emuye. Patron. Itimi aka ne sa. Wo frifie emuye. Na wo maame na na ewo sika na so papa na na ewo sika. Omo nyina omo wosika. A business woman. Ba sese ade owo fie. Sese owo fie nkwala hwemu na ade nti owo fie. Yeah. It's a business ben and a mama oye. From the beginning, no oye aduane. Eton restaurant. Oye aduane. Yeah. Big restaurant. Oye. Sesi ariko ana wejai. De bi sesi ade wejai. Adentia. Na meka se nkwala hwemu na ade no. Ni kunu no so eni adaje. Nti na ekoye se obi a obehwe nkwala ni omo school na ade. Nkwala na chese nkwala edi wachi. Mpachwane. O maame no papa ema no wona yepe. Pachwane. Se me asemi a make e me step dad asem na make. Me ankasa me papa de we free mu. We free. Okay. Nti me papa side e me nko a. Na me mama side Sisters and brothers. Oh, okay. moyo. Think it wa cry wom for and it wa cry wom wedi say. 1.5. Oh, and not just a mark or shed any baby. Oh, debut. Uhana lu twa rough.
Ojina ne na Hey. Ono kra wa wo ne yam ma no hu na we hu say obai ni ne ho ofe. o ma me dey fit say. Meet me enka but onye old. Ono nso onye young. Eti wa chiri be di say. Me triba no 13 years. Ena wa chiri ba me no so adi say. 11. Ena wa chiri ba me nsan. Ono wo 8 was 9 mu back 8 year Ena last na wa di 1.5. that chan. Ela wo ho fe wate. Me that's it. In fact, wo twa. Ela wo se o maame ana wo se o papa. Me say me maame. Ade na wan ko se o papa na ko se o maame. Minimpu. But wa wo gina hwehwe mu a. Me maame. Me ne na ma ye say oye me nua. Ana wo nua na wo ntafo yi mbehwehwe no. Yeah, me say ne pa. Nti me say me maame. Ela se wo tiri mu ye wo de dodo. Rough. Okay. Wo ni say because wo ye sikani ba na say fie ye too much ntina wo tiri mu ye ode na. Oh, debi efie ye ana say sika wo fie kra na. Sika na nya me dia. Sabi nti no enye sika asem ana eno sem nti na mitimi ye me de. Naturally me nkwala brem nyina mitimi ye me de. Wow. Ela ye adwuma be. Sesi ano. Yen kan say me ye influencer and I influencing ejuma. But initially na me ye service I business registration service. Answer na me de adepam na chere ho no. And na me divert call business registration services. Henti business registration bet set na de ade hen na me de ekoba. Nti eno so wo ho a me njaye eno so me gusu ye. Wow. Ebrebe na ela we started say over TikTok ne so because na anu ya na ye nyina ye be hu say ela diaries abaye bi anu ho feye pa che say woni masa a che say asay a wo de ba ye enwumi fa hwan po nwum no Black Sherif. in fact what promote no what boa ne pa as so otimi hia no tam secretary Ampa me dono nso pa. sa wa wo so do no Me dono pa. afo na ma enwum ne ye nyina eye yende Pa tra. akopon onhia pa Amen. enti wadama ebrebe na oba TikTok no so TikTok ne de me wo ho free COVID ni muton. COVID ya na 2022 no 2021. Na me wo ho but me mfa nye hwe eno ane se me ba me scrolly hwe bi sre nti me wo ho achepa. okay Yeah, nti nansen I think the last year was the last 2 years na me se o. Na ye wo ha na omo a ye de omo ba ha nyina yi chese koso omo ye omo ye sei omo ko ha omo ye chese bibi koso o ma brabo nti no ene me so me mfa ne serious because me so me obi a me ho ye sere pa omo ben me no mitimi ka se me na se obi a se o ho ye sere o ho ani ka na me so ene me take it serious na me so me nye bibi 1 or 2 bi nhwe se ne e be ko no. So that's how everything started. Yeah. enti o first video a o posti ye no ekoye anasa sen na esi call no My first video anko my ya to so okay fiancy there's a 5 likes in a 3 likes ya na enem until say me be calm before that no medjuma which is the business registration service no e call viral na me be nya ejuma bebre ni nkofo bebre ye ejuma and then after that no so me be calm ma ware jaye ho asem e wo TikTok say me ni aware mu biom and also call viral na yeah how worry ampa eja ampa but sure I'm aware jaye shodi yes aware jaye what worry die Passion. not doing ella diary Yeah. aye nimu e wo TikTok asese nyame adom wabeji babia Passion. what worry ejai ella wankasa wadi mfie sei Me was 25 years. wow Yeah. 25 25 pe. at your age 25 years what worry ejai Mhm. ebe na worry Me worry na me sa. what do you say Na me was 22 years. wow Na worry is 22 years Passion. and I would jai abrebe Me jai yeah, I think it's a quite 2 years, 1.5 year. that is a worry for 1.5 good Let me say 2 years. worry 2 years Passion. and I would jai And be man no oyedeni Oya Santini. leti ahemfa na mo worry Accra here. mo worry akra here Passion.
Wow. Mm. It's wo maame no papa pene so say at the age of 22 years no. Omumfa wo ma aware. Metimi aka sɛ memblame ɔmo anaasɛ mentimi ka sɛ ɔmo na ɔmo piapia me daabi. Sɛbio mehyia bɛrima no so ɔbaeɛ a woyɛ kama sei ni sɛ mpɛ sɛ me ne wo settle down na adeadeɛ. Ɛna me nso mehwɛ a mehu wɔ mu mefiili nti no me nso megye tom sɛ okay sɛ sei na wopɛ deɛ a mede menni problem medɔ wo. Na metimi aka sɛ saa time nso mennim awareɛ mu nsɛm a yɛbɛka sɛ awareɛ deɛ yɛ sei do yɛtu me fu sɛ awareɛ deɛ ne kwan wa na adeade but mentimi nka sɛ menya into details sɛnea menim ne sisi a no anka mangye antom sɛ o fine bɛyɛ me ho ade anaa yɛnware. Then no wedding fie say because that time I was wedding. Say when 25 that time no wedding 22. Nti na man wedding fie say. Oh wenyi nsi me bebree ɔwɔ ne 30s mu 31 32 mu hɔ. No 31 32. That's right. Na ɔwɔ akwantuo mu anaasɛ na ɔte Ghana ha ya. Aha ya na ɔte. Na ɔyɛ adwuma bɛyi. Edwuma a ɔyɛ no ɛno na ɛyɛ asɛm no. Nsɛm a ɔka hyɛ me nyinaa yɛ ntorɔ. Edwuma a ɔka sɛ ɔyɛ security edwuma security camera ɛwɔ malls na adeade nti no. Sɛ edwuma ba is based on contract ebi ɔmo tu kwan akɔ malls yi saa na ɔkaayɛ nti no ɛhɔ na ntimi nkyerɛ sɛ wei pɔtɛn na ɔkaa sɛ ɔyɛ no ɛyɛ no correct because it turn out sɛ nyɛma bebree ɛyɛ ntorɔ fa ne ho. Wow. Eti ɛbrɛbɛn na wobɛhu sɛ nsɛm a ɔbɛka kyerɛ wo a ɛma wo pene so no ɛma wo pene so ma ne ware wo no ɛbrɛbɛn na wohu sɛ na deɛ ɔbɛka kyerɛ wo nyina na ɛyɛ ntorɔ na nokora bi yɛ ni. Abra mo ware wie no ɛbrɛbɛn na wohu. Abra yɛware wie no nsɛm bebree sisi yɛware ankyɛ bia 2 months within 2 months na nsɛm started ba. So a makɔ ware ɛna ase ɔkyena ase. Na bɛrima bɛn na maware ni. But saa time make na menu me hu yo mebisa me ho questions. Nti nsɛm bobɔ ba police nsɛm na adeade. Me say Awurade nyame. Bɛrima bɛn yɛ na maware ni. Nti investigation na meka sɛ wɔ sɛ anka meyɛ ansa ma gyatum so me ne na ware no manyɛ. Nti ɛhɔ na mesa sɛ meyɛ investigation sɛ ase me see say ni say unim say ni say fa na mebisa couple of people omo say omo nim no. Na me hu say abranti say o twa mentro na wa twa mentro wo nyama bebree hu. Ba me ken so na police nsɛm nti odem. No dem. No dem. Esa mo ware wie how many months ɛna yɛbɛkye no kɔtun? Within 2 months na. Ɔkɔ jail and ɔkɔ prison. Ɔkɔ prison. Says yeah. I want someone. Yɛ keka nsɛm na yɛ sɛ oni na damfo bi edwuma bi ɔmo kɔyɛ minim edwuma ne ho kɔ minim hwee fa ho. Esi ene sɛ yɛda hɔ a gigigigi nkɔfo bi aba. Ka kyerɛ me sɛ na menyem. Na wonyem. Yeah, na menyem because that say na How many months? I think 1 to 2 months. Yeah, because process ni mu ana ade ne course nti na me nyensen na esa. Nti yɛda hɔ na gigigigigi ɔfrɛ me obi me bisa ne sɛ na hwan mu ɛna undertone no ka kyerɛ me sɛ obi bisa na ase ameka nye sɛ oni hɔ. Afei na me question mo adan dey asɛm nkɔfo no so bo a no mu bom. Okɔ teteye. Nti me kɔ bia mi a policefoɔ. Apolicefoɔ. O mbɛ sɛ 3. A policefoɔ. Me nso mabɔ me mu ntoma. Because na madam na me say na me hu omo me yem hye me na me say afede ma ye confused na me say aba ma me ukunu wo afede na tese ma no mfe fam hu say o twantora me say oni ho because we di kan ka say me nka ntra mo say oni ho na omo amu pia me to say ma me kwan omo kokɔ search dem omo hu no nti no ɛhɔ na bibia start ye me start say me nu me ho say abrante yo ye hwan kra say investigation na ade nti omo ne kɔ ye ka asɛm na nti ni nyina kɔ wie sɛ omo be jeli no for 1 year nti omo yɛ saa omo yɛ depression me I remember say ma wish me ho say anka me wiase couple of times say aden bɔne bɛn na me yɛ abaya oketo a me si so say aware ma ware afede mu nsɛm bebree nim guasie benwie
Na menyem, I wished myself dead. Yes. Nti ni nyina mu me fa mu kakra me ma me so me mu ehwe me. Nti na me ka se nyame hira no. Ma me baby a wo bia. So camera ne na chia no. Ma me. Madam Gifty, Mrs. Gifty. Aw. Me do papa. Nyame hira wate. Wa ya ade. Ono a na so me mu hospital nsem ene me koba na ade. Ni nyina menyem na so ma adwen no enye stable. Ma adwen me ba ho mpo se mewo asumdie mu ni amedwen aho ne se mewie ya ba. Enyanka mewu. Ti kakra na Mensu. oh minsu ma pasa level no mesu agyae. Nti no kakra ena ye beyi no metwen no e ma ne baaye. Utwen no ma ne kodi 1 year baaye. Me kosra no me ye aduane koma no ene me nyinsam nyina me kosra no. Nti wo ye. Me wo ye. Nti akola ne di say. Oh 3 years na nzia no nya 3 years. Yeah. Oyo ba na abem. Oyo ba. Wow. Yeah. Nti no kakra na obaaye na achese obaaye na mebisa nse be ma na asemsem na ebaaye nti ayeche wo no kire me mu de na nkofo bebre kasa we si koyese we si wan kasa kire me mu se oyere nti me anya asem pepa bia nka nkire me e je say onipa no ne ye adwuma no bo na po sika na odi ye adwuma kro no anye Na chese okofrodi nipa no. okofrodi nipa Adwuma no okofrodi nipa no. nti adwuma no wanya ama nipa no saa na me de mete ase nti okay nkotwa mbo me simpa cho me nkoje obi bibia biem na ade nti okoba ye ni sei no nyama ye basa nti na ye se bibia me mete no a me ma me mfie ho no na me ka so wo beba de abeka me ho na ye ntina because ye kwhye bibia ase foforo me ni wo ka sei bibia wo rent ye no landlord ne so ye data so ye de 1 year because e ho wa free bibia akra no nti ye nje 1 year nti enu mu na ye de kire ne na ade nti enu nyina nko da nchan ye sika so rent ne so ye ma ne bro so e ma landlady ne so fa nyama e wodan ni mu nyina Yes. aware ho nyama o de enden o se o de teneka nti no ni nyina nko da nchan nti me friends e bra betina me ho me ma me so de ope wasem nti ntina wasum dem na nyina ye start bra na me ne wo ka sei chese nsem abrante yi bedi wo safie ho no enya asem ketwa ne sa brabo na oboye no Ah, what they call prison. obeto aso e wo na ase mu fie wo man obeto aso area ho obi ani me mpe me ho asem nenso onu nti unam kra na papa na sei no papa na sei obi ani mu because of na kushibra oye de obonti nti ho na me start say me hu say na boy we omboa me because na me tie yi na obi sei waware me de okume ni mase ekume busuafo ni mase nti no mintimi nto aware we so It oko prison ba ya na mwani da so asa na mu ni bebia. Mu betina na mu beda bi ma. Woni wabusuafo hu ne mo ba. Woni ne tsena wo fie ho no. Because oba bi anka shodi nka na ba mu buye. But nyame ma na kokudro ene ehumoboro e ma ne sanje no one ne tsena fie ho. E na wo so san beto na kohwibra ne so. Ye pese ye hu so oba ye ne da kohwibra e no san beto aso. oh me kasa akohwibra na say asemesi me ton phones na me de aba we nti no upe bia me obi wo ho sei ni sei nti mami ska na me order maw that kind of thing ba me busia sei ochina me ba be maw on maw obe fra nti ebi mu wo a mu bu befu right on be ba beje na ofia no mo ye yaw na me hwehwe asemesi sei ni sei nti ni nyina na ebro me so do me man so many chance. Okay, inter police for no sa to bebre sa to amwo. Bebre sa baye bebre baye chi ni tu mama me sa koyi no after say wa ko 1 year ba no o sa ko ye o sa ko bio era obi sika eno dia mo di nipa ne se o pani sika nti no mo di half ba ye be yi no nti me pa bi e wo me mama bi ho ma Charlotte ono so nyame hira no me pa bi wo ne ho na me de ko yi no Eno na yisika sei. na ye 10,000 nipa ne si ne phone ni ade 10,000 plus of day it's 5,000 na betim de yi no na me ko pay bi me de ko yi no minim kasa amfa nanka na minim kasa nso me ma me amfa nanka
we a nice person. I then our fabra we at home so. Na ade. Nenso wanfa mu bia. Ni nuanom kra popular kra with social media ho. No. Ebi the same. Oh, send it. Invest obia won pese mebo mu din. Oh, at least oba ba akokra Oh, be a popular league ba akokra yen komo na ye di. okay, omo call date rush. Nancy nko mo ye twins ntafo bi. Elijah na Elisha. Mo ye from mu George ni bibi. Ono ukun. Ni nuanom. Okay. Yeah. O ex-husband ono Oni ni nuanom. na ni nuanom ana. Ni nuanom ne trima. Okay, the Ene yes antafo no Okay. mo yes program no. wow. Etreba nti no omo ni nuanom eye okay bibia akoso ye nim ne nti ono nko apanyin no wafa sabra no Brabo no. ato ne ho so ye nyina ye nti ase nti no saa na ekoba ye na afede nsem no ba na e bai bobom amemme So, me ne kasa ya ne nso ankosi yaga nti dako na me sorry me se David ma brabo be say because that time na nsem ni nyina sie ne mecha wa ompe. And then I say, oh, well, who you feel? But I was not always like this. Yes, I was so depressed. I was lost. Me kala kra basa. There's a punu cry talk right me use better 6 months. Yeah, and kaka because they say a suppers can you you. Into no. And me I'm so me film me pe lawyer on be dia seminar me person me jaya ware or say one penny kiki on jai den say obua. Ehene ha obekọ me paake ni nyama se na ese sada ndi enya asem ketwa me pamo no eja ko baby a say ya small say brama brabu mbese ma brabu it's not say that day ni dear. What dear ni chine oh my pam no so many times but me feel ho by my pam no so many times but ni nyine mo de achopa oh say mesesa masesa na ade na mse nya hwe say ya ware de bia wo besesa me ma last chance na wadada but sa dan dem say ko wo bra wo befo na me so me mbo me branti eno na enam so na me di jaya ware ya worry. yeah Say last one the opamo no wanje ni bi pato bi. oh apacho ehun letter na ehun gift me say oh oboa obedada me It's a polano way. pacho ne me na wo fie sisi Ya na o sharp. pacho Ana ma na hwe. ye mienu ni nyina say ye nyina ye wo fie ba ko nti ye nyina ye It's why no papa no boy no bra no. Say e yo baba hwa kola no. debi maintain if you sense I make her say ni say oh say court and same divorce na ye ntene nka hello mo ho te sen cry ye nte bi How many years and how many months? oh year make her say 1.5 year 1.5 years. yeah Na ba san wetimi approaching ebusuafo wakọ ebusuafo ho. Ama makọ akọkasa matena se akasa. pacho ebusuafo no de ye nsa na ekomo mo say omo de omo di hye na omo nim no Oh, okay. ye na ye nim no nti aware ne kwa ne papa ambabi oka kire me say ne papa ni ho Okay. me so man hwe ho Anan papa ntia o wanje osi oni ho onti no ba aware sa no wo nti da ma ye de nsa no ko back e ko hia ne papa wo an ko hia ne maame ne be enam mo begira aware no nti e ka so daddy say ni say oba be ma no so oh nti wo na wo ye me be yire na so why daddy me nim say wo ni ho say me wo ho pa na so me nim ba be ma ne subanti me mfa obi ba emma me ba be ma say because waware jai be ma no waware jai how many times na wejai how many times? me de ba ko pe na me nim say waware Then say wo kan wa e ma mi nu aware. waware yeah Etimu ware wo court. patron ye we AMA. patron ye sign ye engagement so patron nti ne me mfa me baba no so lady no so ne wo emma 2 nti no me mfa me baba no so sem we ya no ono so jai ye nti me mfa me ba obi baba emma me ba no o ha adwin say aha na me ne wote kra no ye hwehwe no wa ha a ene odi nansi ha soldier fo ankasa na be ba tantam ne je say ebra wa fa ato ne ho so no nti no ni nyina mu sa na ekoba na me de jaya wa Ha! Shaden wate kafra. Enti ebetimi aka say sika ne niema na guy no de me ma wo no. Eno no na gina so ana nam so a meka say oti ase ma na asa wo de ko ware no ana. metimi aka say no nso ka ho eno nso ka ho because na oye me fine No yo oye me fine show kama. me kama
na ebra na ohwewa osogu ano omma wadodode no ubisa no ana wodi n'achi kɔ na adwumam kohu adwuma pɔte a na ɔyɛ nti no wotimi emma wo saa sika twitwidi na timi hwɛ wo saa. Oh, make us a sika titri di enye sika titri di bia nketse nhwe ohwe me. Ena medi n'echi akọ n'edwuma mu di menye bi da. Ma nye bi da. Cause na wogye Na me oye di ena the thing is everything happened so fast. From the relationship to the marriage to nesisi so fast. Mishia no anche within 2 months. So makes me kase minim ni yie man tumebo anim ni yie. Usi amemo mu date for how many months and sana mo. And America no getting to 2 months and on or the hour bye. Wow. It is an yema we nyina esisi ya na se meka se course no mutimi pe empaibo bi se mo de ne be call because na wo kan o maami ana so papa meka se na busuafo ni nyina o mu nyina ye okay obi entesa but ono nko ana sa ahunhunfin bone no etinim ene kro no ebetena ne mu etimu eba sa mutimi de ne call empaiba bi mutu anamo bi fa ho se bi a ye mpempaibo bi ana ye mo no ho mpae mutimi tu sa anamo no. Mitimi aka se asori de yekobi pa ono na nkasa no yetete no ewo yo wadasani nti bible no kra na ekire me bible Oye jidi yo wada ne sorry de yekọ bebre anasa yekọ asori I mean say yekọ enye different but like yekọ asori normal yekọ asori Sundays Fridays so ye asori nyume yekọ enye minim me then me mitimi just say spiritual na se bi but empire ne de ya bobi mi ankasa mabo ho pai se rade sesa be ma yakuma mame na wo se ne pa ne na wo do no pa ne me do no because undo bi a untimi ware no e me ma ne side ni dey different but ye ma ne dey yeah obe pene so nti me no dey me ka say na me don do no wow se ba sa mu asa wo di ahometie ekọ aduro bi so ana wo chinchin akonfo ne adun si because be ma wo do no na wo pese shodi wo be lose no ana se I mean wo be try e ba sa no tu ana mo boni bi kondru ana se adamfo bi ana obi di wachi se ami yenko hwehwe ni hyebrem na ye moa no ba sure dey bi bosun so dey me nko obi kura so da me bibia ne nyame na me ne be bom pai se wa na be man na ugidi se osun nyame yie pa na se na onante kakra ana akofa ba bi na sa honhom no ebo ebeti si ni so ana bibisa for the past dey me ni se bia we bibisa adade a but me hia no no dey nyame sumu ana me de hia no nti eno ana me nim ela wanu fa mo se oba ne papa no ana be ma na obe ware wo no wanu se woni ni jaye never me ni age pa se woni se me ti ma piu sa na mo no enti se wotuwe ya se wotuwe ya unhu no wonte ne nka onfre kra mi sa ne ba na se merehwe de ba no enu mum na ope wani je me pe no a I'm okay with that eti da ma bi ma ana wontena se emmeso da ya na se medwene ho emenu ho se aden na ma kwan ama be ma no amehwe ne ba enya ade amenu me ho da se dachi bi oye juma papa bi na se na adwen sesa na se obobra papa na opese hwe ne ba dia e kwan da ho eti se si a wotu we so fro na so fro I mean oba se bi opese obehwe ne ba no wonya sika bi opese ode bra akola no e de be support wa akola no ni school ni niema obeje ana wonje oh meje enti ubeye den ubeje but ubeye den na wo hu se kro no wagya se kro no dia bro enu de mintimi hu se kro no na akobo se bien yo mintimi nchre but onu no say ni ode ba be support ni banie wow enu de meje wow ella ene sa wotu ho na se be ma bi ba sese o ba be ware obi mu a edin na opepo be ya na adwin be ne be ba wuti mempe ella mami mempe eye pena asa ware na funu wa pa ba ananso se pena won pese se be ma bi ya be ba wo ho anase because say yes e ba say e say TikTok una wo trendy wo the whole TikTok o
yɛse mmɛɛma di ɔmo bu so wɔ wodi yɛ mu wei ba na wei kɔ ebi kora hyɛ da de fa influence yi sɛ na bɛyɛ advert ma me de yɛse ni yɛse nya asɛm ketewa yɛse ɛno nso ɛho asɛm te sɛ ɛba saa de na Oh, mommy, awareɛ deɛ ɛni m'ani so. ɛni w'ani so for now because of the wahu Ɛnyɛ for now, menyɛ sure sɛ daakye kora ɛbɛba m'ani so. Sɛ ebi a mepɛ sɛ mewu biom deɛ a no deɛ wopɛ obi a n'adwene wɔ fie bɛtumi ahwɛ ne ba a na wakɔ w'anim, but awareɛ deɛ, excuse me to say, I don't see biribi a ɛwɔ mu a ɛyɛ soronko sen obi a ɔne obi date kɛkɛ. Nti no me deɛ awareɛ deɛ ɛni m'ani so. wobɛtwe mpena ne saa sese Yeah. saa Yes. sese wɔ mpena fo se Oh, mesisi deɛ menni mpena. sɛ wonni asɛm yɛzaayɛ wonni bi because yɛte wo ne apia stadium asɛm no ɛba a yɛsɛ mmarima no ɛra show pa ɛla mepɛ sɛ sɔde bɛ me yɛtwa yɛ nkɔba na saa nsɛm no yɛbɛka nyame nhyira wo sɔde brɛ mu kakra ne ntwa yɛ Fa afiri kɛseɛ hyɛ na menkyia ahwɛfo a ɛrehwɛ yɛn saa bere dwumadie wɔ ɛbɛyɛ me dɛ sɛ woyɛ abayewa a wobɛba bɛtena sɛ obi ntie bi because yɛsua adeɛ paa Ella akɔ aba biem w'asɛm a wokaeɛ nyinaa no wakɔ mu kosɛ nanso woyɛ big mistake as educated menim sɛ wakɔ school yɛn nyinaa yɛnim ɛba na awareɛ a yɛnim sɛ awareɛ ɛnyɛ nkwadaa na ɛkɔ awareɛ wa nso menim sɛ wohwɛ bi anya wonim wei awareɛ agya nti sɛ wobɛware a menim sɛ ebi a pressure bi na ɛwɔ fie ma wo ba wo kasa no woka sɛ wo fie na sika wɔ hɔ na obi a wo sika wɔ fie ɛdeɛ na ɛbɛma wapere ɛkɔ awareɛ mu ahyia bɛrima 2 months da bi a meka sɛ wobɛtumi astadi bɛrima bɛyɛ 2 years koraa bɛrima wonhu na nka 2 months nti mebisa sɛ pressure bi ne yɛde maa wo anaa wadamfo bi awareɛ na wokɔɛ na kyɛnkyerɛnkyɛ wohwɛ sɛdeɛ dɛko ne sɛdeɛ wɔbu ne mu ɛno na ɛyɛ wo fɛ ɛna wo nso hu bɛrima no wɔhyɛ wo gift na ɛno na ɛma wo daeɛ a wo nso pepere wo ho na nka akɔla asɛbe waa na woka efie wɔ bi nti nka wo dɛn na woyɛ wobɛyere wo ho sɛ education na wobɛtoa so a sɛ nso adwuma bi nyame adom wo sɛ woyɛ fashion designer wobɛtumi ayɛ saa nsa no adwuma no na wato bo ase atena ase ehun sɛ sɛ deɛ maduru sɛ sɛ meware na awareɛ no nso bɛrima ne baeɛ no wobɛyɛ at least wobɛyɛ nhwehwɛmu ehun sɛ bɛrima wei ɔyɛ me sɛ so boafo anaa yɛmfiti prɛko pɛ nkɔware na mebisa sɛ wo maame ammisabisa wo saa nneɛma na na abusuafoɔ tam a wokɔware no wɔdeɛ ɔwɔ me ɛne deɛ mu ɛsɛ sɛ yɛbisa obiara ntumi ammisa wo sɛ bɛrima wonim ne yie because yɛsɛ hunu bi pɛnti wɔn ma mpanimfoɔ no ano kasa ɛna ne yɛde te ha a yɛka no why na pressure wo That for question. Obi okay saa time me age no kra no na obi anware wu sɛ me classmate wo sɛ de you because nyina yesusa obi ani wa ware wu mu a meka sɛ aware ni nti na push me ana me hu obi de baby obi ama me pressure obi anso ampiapia me sɛ kɔware o baby bibi saa ensi ɛna efutu no side ne so me maame ebisa me ɛkyɛ me tena wo sɛ abrantie yi awo sɛ wo pɛ sɛ wo ne ne ware wogidi sɛ ɛno na wo pɛ me se fee sɛ bi mu mfa nkyɛ me busuafo me se ane ɔso bɛware me nti no magye atumi so mayɛ ready sɛ me ne be nkwala me timi aka sɛ nkwala adwen nti ka me ba baby sa sɛ ne tu susu sɛ na yɛ nkwala ɛyɛ nkwala adwen ne sɛm nkwala bɔ ne nsɛm nkwala adwen ne nyinaa ka ho na me so ane ma pɛ sɛ me ne nware so wonim ne yie deɛ me saa minim no ɔyɛ nice person ɔyɛ cool person na me ne wo kasa ne sɛ na downfo ɛyɛ means ɛbɛn me nti na downfo no ɛfa na downfo no so ɛna ɔsɛ o madamfo yi ɔyɛ nipa papa o ɔyɛ nice person na de nti ɔsɛ ɔpɛ wa ɛne o pɛ ne so ma no nti okay ɛne me so me try na ahwɛ sɛ ne ɛbɛkɔ no nti enye sɛ obi ma me pressure na ya ne hwɛ wa no na damfo no no nim sɛ ne bra no sɛ na damfo no ne nsa ha no ɔyɛ fraud sɛbe ɔyɛ thief saa asɛm ne deɛ me nso madwene ho a because metimi aka sɛ ne fa ba nyina bia be start na nka na momo so nti eba ne sen saa asɛm ne deɛ yɛ me ya pa me bisa me ho nti eba ne sen na sɛ na me ne mu tie mo ntimi anka ana mo antumi fo
Say nipa simesi ya side so ye nice guy or ye say ni say no. Or sa wo ne other side ye say you. They be make say nanso obi a ho. Me ti we nanso wo me ye sure say ono nso enya flaws bi wo me ho ase ela de ye say ni say. Nanso bi mu wo ho a. Untimi njintum ana untimi fa sa nanso no entena. Me de misusu se edru ho na nadamfo no. Wo hwe se de wato odom. Na ye de fried rice eba. Ene ye de ntade eba. Ye de we eba. Ye de we eba. Ah, di atom na ebia. What is that last? So be petchelen. Ai, e wona ho. E pa mo so. Mama ye first ya try home bra. Abu say for mama jaba pon kratso embraces. Yeah. This program is proudly sponsored by Super Herbal Mixture. and supported by In fact, miraho. Na mesua niema bebree ewo experience we mu. Da me kasa se yebetena ha se ya. Enye fe na ye fe se ba betena ha. Aye bibi enum. Ya sorry akọ. Experiences in life. Adesua ewo. Efutuo nso bebree wom. Enkranhye nso bebree wom. Enije ne de eye ketewa bi. Eti wo a wo hwe me. Me gidi se usua ade. Wo fa futuo. Ewo. Onyankopon onhraw. Na kaise kwasiada 7 ena ukuada nso 4:30 ye ntoa so. Ye ne Ella ena eguso etwetwe nkomo. Ella Diaries. The who of ye very educated. Oye raba. Utimi so wabre osua niema bebree. Me hu obi abra unhunu. So bejeje no. Me pacho. Ella. Shena brabo. Eni I mean experience na bakwasema oken. Esua bibi. Ewo to ya ba ya. Sa wo ye na panso dia. Sie Ella. Na me pacho febitete. Oba adachi onyi me ye penipa. Yeto aso. Ella baby, me mama kwa aba shodi. Ella. Nori. Ohu ofe. That's it so. Entity ye wo mu. Enti ekoba yi nyina no. Eden na usua yi. Ya misua wo mu ne say empentem me say me country kasa bi nso empent ensi akan yo say ka ne sen empentem bibia dwen ho Apo ho paye. ne bo ho paye ye ohun hihwehwemu no na ewu hia me ye nhwehwemu na nya otwen ho Sabaye bi anasa be mu we bi ana branti yes wo besi so ana wo si so na be me bi anasa oba bi ba wabrabo mu a esese be ndi akono achi esese anasa ho fa achi esese nya abotire paye ye nhwemu pachime otwen ho eni ebisa ase area nipa ne ti no bisa na seka eden ya ubenya information obi betimi akasa o asemizi na anu say ubenya ebi wo aye say atesem but se nipa ne nipa bonini na bone no ya bisa different people omo nyina mo ka asem kware yes na e ka fa asemese mo na e ampa nti ye nhwehwemu ne bon pai anyame na bebo Ella na me shaw sese ya brabo mu tese sesi ano abrabo okoyi okay sesi ani no na hwe sese ya na sese ya de ekoyi patwa nyame adom sesi ekoyi patwa sese influencing na patwa but se unya enkofo because the be ebe ko we bia o page so bia so different commercials adverts nyala ya je oh yes sir patwa but no ba ko je say ana it depende obia it depende na senior me de chance nso sisi anya sa na ete because sisi me won management team okay yeah inti no okay inti manager na ode ne bae no mpatwa no ka team no ho that's ka team bo no akasa ewo ejumem sisi your management team ma bibia no mo hwe a support ama bibia ko yi sisi a ode deals ba and our business ba nya hu ni say international na ebe ya ama inti no eno na sisi ekọ eti eba ne se na utimi use trending sound na wankasa utimi manage o hu for a very long time if from because that sound now use you I think so now the buy
enam so a obia ebe use sa sound ne ne ade. Mbachwa. Ne say Oh, sound ni dear. say Minemu unse asano. It requires like a lot of energy. Okay. It's unya beat a year. Okay. It aligns with the dance. It's in shemu black onyum it sounds so cool. producer me pacho mo ne we ne ba akoma me why ne videos mo ba akoma me ne obey style no ne style no your energy je ba ko ebeba obey ama me Buhari sia because I mean a lot of girls epenasem youth ya be ma me for no kra dodo na me akasa me ba girl ni shira pe wasempa insha yo bi a ubie ni phone so TikTok a Ghana for no eyi ni wo so but anytime bia no up cool page na wakose won so hye de man no was me say why what is it also mommy is it not auntie Ella I mean do you get it auntie and kolani bebre epe wasem I think say o boa wom Yeah. auntie me pese producer eyi video no ba ko na I we die ye wi ansa na yakoyemen yeah that's so I like that's so and waka so say Ella mpacho de sorry na eno no se na ya o chia wo no se na ya wo ye no wo de mesrew wo mpaboa no wa de wo na de Oh, me worry. papa di body I the shape as shit but then to ho fa no ho hello kala enti me so eno no maye we Okay, into me nine no, and me sisi no. Say, oh, me sisi do come. Now nine naba, now sana to. That's it. I say o sisi ni timi kom sa Say, oh yes, say na. Oh, inti automatically sisi ni say na e ni say. okay Inti say. What ya say? I say, oh bu nine mu, na u ni say. Pretty girls is on the boot. I want to say the moon. Yep, Ram, you want to go. I, Mama, Miss Ukarana, Metesa. Nafe, Sabaya, 17 hours. Pretty girls is on the boot. I want to say the moon. Yep, Ram, you want to go. I, Mama, Miss Ukarana, Metesa. Nafe, Sabaya, 17 hours. Pretty girls is on the boot. I want to say the moon. Yes, you say you know me, Muda. Dear me, I buy a friend, Muda. Is a girl for your Udemy. I go volunteer. 1 way is a girl. The girl volunteer. 1 way is a girl. Cafe come over is a girl. Cafe come over is a girl for your road. Cafe come over is a girl for your Udemy. I go volunteer. 1 way is a girl. The girl volunteer. 1 way is a girl. Cafe come over is a girl. Ella me patro well me so last one Ella where you me so last one Ella yeah what's up yeah we was no wanimu no wano no me patro where the last one producer last one patro last one Cafe come over is a girl for your road. Cafe come over is a girl for your road. I go volunteer. 1 way is a girl. I go volunteer. 1 way is a girl. Cafe come over is a girl. okay Ella thank you so much nyami shrampa enti no and then they say unkran a man because asa we know na wo de buy Ella Darius and de buy no saying and then why na I mean you hu chechemu ya and I will be na ye na wo sia Yes. oh okay Lady Bia or German. oh okay Oh yeah, I think so in Nigerian. oh okay And me hun meta ehun the videos. Okay. It's no I didn't say man so okay man downloading the video so me sianse ne osisa no debi. okay I just picked the camera one day and I just did it. That was my first video. I me try na sana na me share yellow wavy any eche. oh okay Okay. Na lady bi oh if you hot on. And also where I mean meet me share the entire any be videos no not all the time. okay Hence you say my videos need that and all the yellow one buy is a main sign yeah. So na nyum be na make of a year deal. Minya sa we sound na sa ma me ni ba me tu. okay That's how we my main try make
itimi ye na na fa ɛna fa but wobɛgye atom sɛ saa asa no ɛne mɛka sɛ black onyum no ɛna ɛde wo ɛba limelight mu ɛwɔ TikTok wobɛgye atom deɛ meji atu wow meji atu wow meji atu it's nice ɔba ɛnkyɛ you de woba TikTok ne so de akyɛ ɛfa ne sɛ when ya check but sister say me sɛ nkɔfo ehu no deɛ I think sɛ bɛyɛ 4 months o sɛ bɛyɛ 3 months o sɛ 2 months ni ɛni nyame ahyira wo hwɛ Nyankopɔn so obɛhyira wo a wɔho sɔde just seconds pɛ because in the baby a wobɛkɔ bia ella diaries ade eti woni sɛ wanu ho sɛ woba bɛyɛ TikToker anaa nso sɛ bia saa nnwom no ba yi a wode kɔyɛ video TikTok de se na me kan me ba ho akyɛ ya de a me ni gisa anyama ne ho uye video uye se uye me ni gisa anyama ne ho dada nti me nu me ho ye kra say me yes anyama na wo TikTok okay it is any uncle for use wasa no create different content ni ade na ya wo asen na wo no cause wo na wo de aba kofa by ella kofa by me hu a ebi o aye me sere pa ebi o aye sere ti bi sa me say nti say na me so le ye e wo video do be ya say da ya me so be ya na because you said mu ho a o ya wan kasa hu sa de sere na say ya obi jana say age yesterday papa edu ye video ni bi na say in case say wo share say na ya na tie oh ebi wo abi a me kra bit me gas e di asem kra na elect wo bi di asem di asem bia na wo ya we see da we busu afofre o oh we dey okay so anam sa asa ne so any sa content na wo ye ne so ama emema bibre abe approach you ana oh emema ne die emum bebre okay na so betwa wo nyina abo wetwa omu nyina abo ade no wetwa omu abo omunya na wo ni omu nkọ ho wo be den no wahu se omu ya oh me obi o a me hwa ni kasem okay ena aware no so experience kakra manya wanya masua nyama one or two ze abranti o kire me sign see me twa abo e chomba odi embeje o number obi o kra sama no kra yen fa man kra ne o ka kra no ye bogos see e ho ana ma twa abo this is their business amage okay but for be 2 months ni ameka say obe hate o TikTok no adwuma ba me boa si cancel ba oh kakra amase say one kasa wonya more confident yeah wow okay yemra ye last question that question we dey me misa wa na come in person me bisa but then waba no nkofo bisa na yas nti wona yas ade na person be bisa ella semi dia maye bisa oni apia stadium asemo do ni ade brapeni apia stadium baby a obi na yas bichia minima pamfo ayewa ha yesi echia esanka cho say da wase sabi uba oja ne nan egu na nso a ontwa pepa na bepepa ye ntwa ye bia no enua ba pa cho no mgidi se washum di da na so ye betena Angel TV efidi kesi so asanka cho so nyankopon won hira wate ani se onua ketewa oba wade nyina akopon hira obe obete wo mom be ka cho me mfa nche ne da menye mu da menye seida na somfom so de enyina ya yebida eye kasa na enfomso no asan akoyete se esen ne tekrema a ewo baby fa ho asan akoyete se ebusua asan akoyete se wo no maame o papa enete ananamfofa wo ye den a enfomso kakra ebebem itinyankopon sha so we twa bibia eso ela yemra back to your common no eno no eba ne sei asem no eni unua o papa ana wo fa apin stadium asem no because see e be ton tintan so data they say omo ella and appears eno na eba yeah eti eno no sen na eba na sen ene koye wadaroma odo ye ni se mo apacho bibia to atwa but obi wo ho a na onte apacho na na se bibisa nti ne pese nka bo nchirimu kakra bi e di emayen okay oh efa sa eno nsensem no me imagine say me ntina baby cry na say me nye video cry enka bibia ho asem bi ana enchirechim cry bi na so me di need ye be ma
Okay, nyame nhyira wo ndas. Na makyerɛ mu sɛ sɛnea meka mfiti aseɛ no na magye ne ɛbɛn mu ɛna adeadeɛ mede maa nipa kɔ ɛna ɛkɔbaa ne sɛ mekɔhyia no na adeadeɛ ɛna mete sɛ ebi mu ka sɛ aduane part ne ho hia me Mame. sɛ obi a yɛne wapie wakɔgye aduane sɛ bio yɛ sister invite me sɛ o bra yɛnkɔ baabi sei a without nipa ne permission means me nkɔgye aduane. Okay, yes, it's true. That is never true. Means me nkɔgye aduane. Minim ni bottom. Okay. To talk about it, kra nipa no na minim no. Nti sɛ ɔmba means me nkɔtena sɛ mami say ase mesi ba obegye ya. I never did that. Ɔte hɔ, mete hɔ. Ɔno a na ɛsɛ gye deɛ wopɛ. Ɛne deɛ wobɛ. Ɛne deɛ wopɛ. Okay. Na ɛsɛ menum so yɛ me deedie. Sandwich yi die. That's how I say. Yeah, it's ɛna ɛkɔbaa ne saa. Okay. Nti saa asɛm no deɛ yɛaka ho asɛm ama mmara nyinaa bi mu apa ho akyɛw sɛ ɛdi video no ɛbɛtɔ out. Enti wagye atom ama ne de akyɛw anaasɛ sɛn ne sitie. Mpatwɔ ana wagye atom. Wagye atom. Yeah. Oh, rapid nyame nhyira wo what? Nyame nhyira wo. Enti adesua bɛn ɛna Mr. Pia Stadium asɛm no adesua bɛn ɛna wasua ɛwɔ mu. Abra ode ne video ukɔhyia na unexpected woyɛ ne video no ɔnya awɛ na wode bɛto abɔnten ne wiase nyina ehu yɛ no ɔwɔ ma ɔwɔ yere ɔwɔ abusua ɔwɔ mpanifo a wɔne ɔmo nam ɛba saa no ɛdeɛn efutu ɛna wankasa adesua bɛn na wasua ɛwɔ. Okay, adesua masua wɔ mu ne sɛ evidence na video no deɛ mɛyɛ ɛwo hia. Okay. Because sɛbio awaregyaeɛ mu na mehu sɛ evidence wo hia paa. Yɛka mmara na sɛ court ho asɛm a ɔsɛ asɛmɛsi yɛ me sei me neighbor okoku me ana ɔyɛ sei wo evidence wɔ he. Yɛn na ɛkyerɛ sɛ wo neighbor ne yɛ adeɛ wi evidence na wo hia. Nti no ade a mesua mu ne sɛ asɛm bi ba a ɛfa media personality wana sɛ bibi sa ɛma me mfa mbɛto abɔnten saa kyerɛ nipa n'anim. Ana obi ɔyɛ nipa titiri Yes. politics. Yes. Mede bɛba abɛto abɔnten saa no deɛ masua adeɛ fim sɛ menyɛ saa adeɛ no bio. Okay. Wow. Nti wasua biribi. Nti ɛba saa atem didie ni adeɛ na attacks na nkɔfoɔ attack wo no sɛn na wofa no sɛn na wo. Oh, me hu ni say opportunity. Yes, because saa nyama na empush me. Because ye di watem nyina afi na no abɛyɛ video afi na no wɔsa wo ne to yin afi na eti once na seconds kwa ma ra poda na say aha wo da say na ye di watem gu ani ma ase no. Me. But I think they have me. One time na I was so down, which is the apology ni mu. Okay. No. Okay. Enye nya omo yiya no de me empush me na so apology ni mu no. Okay. Omo bɛn me. Sade na akɔ patcho. We see na me nye video ni yɛ. Okay. Time ɔde emra we ni letter ni ba say me be patcho has to say within 24 hours. Ɛno na Saturday na can because we see menye bibia oh ya na chese nya wo ye ne no kra ode wo be kokɔ obeka sese we see wo dey twaso na ye bibia na afi na ma ye confused. Okay. E di asem we see menye into confusion no ema me break it down. Into I cried for a moment. That's Oh. And I'm afraid my spiritual father. Prophet Patrick Josiah. Oh, okay. And No, sorry. Ngwatwa. Oh, okay. Sorry, no way. Your branches be okay. See na wager. Oh, Kingdom Grace. But young branch na you branch na Wonder Arena. Nti ho na me pa sorry. Yeah. It's my friend Mr. Daddy. As same na abai there's a was some patch on that daddy, but I don't know what to do. We see menye. Ejapa o say meba. O de ye. Ati ye na bibia susu enye confused. When ma around we nyina ebetwem. Waje oye japa o what is Oye me. Oye Explore so bi nim. Mama wo ben no ana wa wo ben ni bia se niema bi kɔbɔne na se wo patcho. Me kai one time bi na Queen Emma problem bi bae. Friend no se me ba se nkebe ya ka patcho wa.
na nka di bibia to atwa eti one a wo ka kire wo fiti ase ne se ben pa kire wo wo sen ko mo hawo aso nyankopon ene wo papa o spiritual father wo ye o sofie ne a wo kwa sorry one ne kokasa e no kasa kire wo no so na so tie na so ye to aso Si omo kan na we si ebi mu frɛ na enye ebi so se ye ebi so se ye but me fa me ren hye nipa mu na me ngi nipa ndi na nso me gi nyame a ɛwɔ nipa mu di nti no me frɛ me papa me say we ye final say onu pe no ka ye daddy say na ɛkɔ say papa this say me ba twa so wo de jais me nsu pa chow abibia anko daddy na msuki ejo di now say okay yenkwe na bibia e de bay enti letter na o de ba abontin after apology no a wo ye call viral ebi ko na ebusuafo nyina wa eto na koma so no wa meka ho asem bi about le court nsem wan ka ho asem bi baby one man say say waka court one to the achew but show camera ni masan da na sema wati da na sema me sabi di otwa sanim se na chia na se ye nyina ye papa o spiritual father ye osofo o papa o da safo no simi ka kire o se pacho na wo ye no ye pese nne unim ela minim so odo me pa ye pese o show camera mu na hu o sister penny na ya asmobo na o this apology last apology e de ka me papa spiritual father de no ho e de ma ye bra penny appears lady ti show camera no ebusiafo me wo ha me de a chopa ne eto so mienu ema Mr. Apia Stadium say ye kofa ba e nyina a de video ba abonten na ade nyina on fa nche me nti no mesre no se ne awadi kan de ache me no on sanyi na kom no san fa nche no biom PCB ye papa ankopon so nshira e no mpanifo a o metwa ho hye nyina e da mase bebre ela e pese o show camera nim bim na oda osofo so ase pa yi ene na bushia ne asori manyina ene o tiktokers obibia wo mo do wo she un cry because we call comment we post na see a comment e bi do pa do mo nyina asema me na afi fa efutuo ene nkranhye fa ma obi ama me okay yedi kan me da me papa ase Prophet Patrick Josiah ene ne hu kani Wonder Arena Asafo na Kingdom Grace Asafo ye wo weja any other branches na me da mu nyina ase na me nhira mo yesi ye webusia na ye webusia ma bedom ebusia papa na me ni adren so se me ka mo ho na me da me ma me nso ase ene me papa me nuanom me da obi ase ene me TikTok for Team Ella Diaries for me dom wate enye mu anka yendru ha na me nhira mo ba wacho efutu me de be ma obi an se yenso nyame mu yi nyame ono pe na efutu ame de be ma se bi o pe fa uti kosi for me fa ho fa nyame na hia me nya some connection with God ebi obi ka se o me rough me sa wo TikTok na that but I'm very spiritual me obi a me fa me nyame ndi aboro nti fa nyame se obi bia obi ka se o de bia me de me bomb pa nti se nyame me fa nyame sesen have a connection bi wo ho a o ni nyame kasa otimi ansa for obi so etimi ansa for udayem nti get that connection with God na o kasa ase de obeti o na wa yi wan wow mo yakopon show ela pa o TikTok name eto eja emaye na social media make us social media handles ni na bachan bachan me TikTok din Ella Diaries and now ko Facebook and so Ella Diaries Instagram so your official Ella Diaries so me wo Twitter Sisiana Nansiana me ba Twitter and so Ella Diaries official Ella Diaries wo Twitter Instagram so official Ella Diaries nti say ye wo baby Facebook baby okay Ella Yankopon unsha wate but me time na pa ho ba me bisa say one single bia watena se akasa de we de wo ye wonu pa wo ye bi na wo hu ya nka wanye na nka ese bisa na me refi we de ese bisa
waye bibi a waka say ni as watena se adwen waka say o ma wo nu ho say ade we pa de me hu yanka ma anya da but waye awie. Sisi ano metimi aka sɛ aware ne pɛ. Wawe ne pre. Okay. Ma ware ne pɛ na. Eno pa na wo ana tete. Me ho. O sɛ na me ye ne ntem member me go for how nyina mu. No pɛ na menu me ho ba ne aka ne nyina de. Menu. Jakopon hira wo pa ye da se. Shadi ye de ye bre no dwumadi ni na baby ye wadaroma me pato. O final way we betu obi fo ye. Ya menka ne sɛ na nka me nya wa nka me wɔ nneɛma nsa na de okay bisa na But untimi mbisa ne bi yeri. akɔba ne nyina nti me de bɛbɔ tɔfa na yɛtu yɛ nyina yɛ ho. Alright. Ne kasa mu no ka sɛ ɔnware bie menim sɛ ɛhɔ ne de sɛ wusu wonim nyame de a o kasa a twe hɔ san because aware yɛ ne munyam ma oba bia aware yɛ ade a wonya aware na wonya bɛrima sɛ so boafo sɛ oba a ɛho hia pa nti ɛhɔ de menim sɛ abufuo ne nti na wode ka asaba mesrɛ Awurade sɛ ɔma ɔbɛrima a obeso mu sɛ wo nso wobɛyɛ agudie de ama no menim sɛ ɛno bɛba na mmom mekɔ a menka nsankyerɛ ɛyɛ mmayewa no a yɛaba no because mehwɛ ɛyɛ Ella issue wɔ kɔɔ mu a so ɔkɔɔyɛ ne yɛka kyerɛ no sɛ Apia Stadium maa ne gold wei a nkɔbɛba bɛka kyerɛ yɛn Okay. ama sɛbe yɛnso yɛhu sɛ Apia maa ne gold ana ɔde ne tu kwan a nkɔbɛba bɛka kyerɛ yɛn menim ne ɛbaeɛ ɔkɔ record ne deɛ menim sɛ bi a bɔhyɛ bi na nkɔ yi o sɛ dan yi o nanso woyɛ abayewa a wonnim nipa ɔbɛboa wo wɔ abrabɔ mu saa recording adɔɔso Ghana asɛ mmayewa no bi sɛbe adwene no menim sɛ ɛti ɛwɔ a ɛboro so ɛnɛ obi ne nadamfo kasa wɔ sɛ ma record wo for the bi asɛm nti ne sɛ waa adwene bɛ na ɛwɔ wo tirim a wo ne obi kasa na wa record de asi wansa yɛwɔ obi wɔ hɔ nso a nti sɛ wonyɛ ne hwɛ nti sɛ aso okipu evidence for future ɛyɛ deɛ ne yɛgye wɔ wiase woyɛ abayewa bɔ mmɔden sɛ wobɛtwitwa wo ho afiri saa nneɛma no mu yɛfɛ Awurade a ne yɛfɛ Awurade sɛ sɛdeɛ womfa ntimi ndi Awurade no wo nso wadamfo no a wo ne ne te no bɔ mmɔden sɛ wontimi mfa saa deɛ no so ɛndi no mekɔ ama menda agyea ase Chaba Blanks ɔno ɛna ahyɛ mataadeɛ kamakama nyame nhyira Chaba Blanks ɛna Joe One ɛna Mary Nyankopɔn nhyira pa ɔno ɛna ayɛ me makeup me ne ɛyɛ agud Set me patro said no one no. Baby, pese me jase. Hey, patro ye bre no. Na bra me to de bra I'll swap out. say Okay. video no good no ma me anka me ba be kan nka meka Abeka me ye video no purposely for say asimesi say do me nim no nti kan ya me ko search me hu 1 or 2 videos say oni mpanyimfo na nam when no be mpanyimfo yi bi enya bi abibi papa bi Ese me ye video ne say ti say na TikTok for ye vlog did that say yo mi ko share ni pass me say na ye kokasa ye didi ye wie wa ma me business say wa ma me contract say sika na o ma me a na me di ashim say o ma me sika bi say yo inti anka video me ye e de yi na ye say ade obe ye no na me di be yi na Now, do you think say bibia na say wo de let to abonten? no e na sad nso anka be bisa na permission Asa. patros But where did ye go phone e buy? bisa ɛna wo bisa. take ye yeah it's Jitum say okay yeah me just say na me chechem say nti na me ye nye adwemboni bi All right. Okay. Thank you. Or say enunti na all year, but na adwemboni bia e sheda eni etwe nti bibi a me papa Pia Stadium ana me kasa me bra pani wo bia no wo do abusua nya me hya mo samode ache wo fase ana wo ba ana wo nua keto Nyankopon hya abusua aha na ebre no ebe makwan ye di dwumadi ye di asi matare kama e hye me ye free Makani collections ewo Domi Pillar 2 Cable to Junction oko wenim ka bi te said oko Domi crossing now on your right just say shop kama abrochi ne mankwa UK ne mankwa wono no fala no on tombi intimi pacho program ahuru bi a uku bi abomode ya se obe contact Makani Collections or Instagram or TikTok or Facebook all the social media handles ne nyina Makani Collections me pacho bano jewelry nyina shoes or bags everything Makani Collections me pacho Sanso and a Jeffas mixture Jeffas P capsules Angel Beverages me pacho Just Love Beauty Allo me pacho and a EMS Event Center EMS hair beauty hair die papa and a cute cat palo ono so Abeka Junction and we see kai say ukuada enumre 4:30
mepacho yi repeat ne ewo ho nti kwasiada enyume 7 so wentimi enya bre no wanhwa a kai se ukwada bi enyume 4:30 obe hwe amaye Nyankopɔn koso onhya obibia ɔma mo nkwatenten ene ahode ɔma wade ye bia enyi nyame nhyɛ ɔsɛ da ne da unya bre na ojebre na ode hwe experiences in life. Ye YouTube ne na Yas One TV, Facebook ye actress na Yas One. Me pacho Instagram and so a official na Yas One and na Sanso and na me pacho TikTok na Yas official and I say actress na Yas TV host presenter. Ni na oba me ba Nyankopɔn onsho. I love you. That's a name you sign so. Ehye bi me pacho opesa obo ye chidoma. For number no a ego screen no enemy na contact ye. I love you. This program is proudly sponsored by Super Herbal Mixture. and supported by